badwemba ekwanso samye sorra Bantamahene ena wato santina wone ne dom wonmo ebeyi womo ba na Manhyia himboboa no ene eba ni nyina ne se opemso ne wofase nimpon pa ena edafomi we ye manso kwanta manhema nana ekusi Kenya ko abroad ma otoso miensa ene ni wodne munyam ye nana sawansa hemanhene ena afeyi safohene ene womo ka ne ho womo ye chidom anase akom dom no wono no motefa ko a wo mabetena ho yi we nso ye Bantamahene waba ya sese waba begina konwa wo nyina ede wo munyam beta akire ama Rita owusu afiyi do na friends na Rita Asantehene wo fase wapeno krabie kama so wo se haban ne bodu edi animu ne him na eso kwabra na dia na ese eye nipa ba akopɛ ena apie eni na si okrowie ene obrawe nwoma so na otisikadwa kofiso opunso Otumfuo Osei Tutu a wotoso mienu ono ene ne dom na brempon na hemfo na trankonya na chiame ene to santene na dom edi nanim ansakra na opemso na nkasa aba na chese wababa amadwumadi ekoso no wababa behwenti sa pepepe sabi afi ena opie ede afi wono ankasa ne fie a wotimo ewo Manhyia hanom a enye asemketwa wodi nani akiremu na afi ene dwumadi enti a ye ba ha Nyansapo ameokurukura krakra yenso abepie ha bi ni betwade akiremu no ebekoso so hu se ana yese eye so men ena ye hyen na enye asemketwa ni nyina ye nsamnane ahodo ene nyiso a edidi opemso ani enti kakra Pepe semuhu se emeni sheza na obehu se kwabrane esudata ati na eno no yaye no nwanwato so nkokora nso akonwedi edimu na ateno ka ho na eba afebuhu se Asante Franka no edi ehim we die kura wo medical chim dada de achemu Nyansapo so se enye papa ye friend se echem ane eno na Asante asrafo wo mukoko a no mudidi wo mani I was your phone then, no swap so you need to say let dom a channel who na fe one bon samra ne jemi your jina bamba na ye krane kakranka krase kusuane de ne ba na eyen yanom bre manfo a wodom na amamre mi amane mu no wonmo adwuma no to nyom edididie wote okrowie eno obrawe maso osimpitim primprim ono enim na omode ba wote we wote se anoma bresiam korea utu ani nsam mujebum eno nti anoma bi se wo che na wo no ene ntakrehu ekeka sa ena etie sabia proto ye wayimfu bebre wonmu nyina bodo de ma wo na akwakoyese ye de ma aboa okorea wode gye no sakage ne nti no aboa bi asuo no nenso no wonmo de no akoyese aboa pete ena omode te border so wo di ensemfunu ene ne ehihia enunti no na akoyese edom ene sane oso ntakracha ono eye anomakore besi ama wutu an nsem mujebum a eno ene opunso Otumfuo Osei Tutu otoso ni ne nesi okrowie ene obrewe nwoma so ne wiase nyina ono ne wohene a wote sika edwa so a ebi ni bebia no sa pepepe enete wopemso yewra ena eba no ebra ni brem yenim nsem fiisie duonu nan ena obedi Asante akonye ye so afnem suaye ede che na nanom acheame ene Asantehene nyina no odi na fi ofurso busumi ne da na nketoso aduonu ensia anka etom saa de akwa ewe ni diri enso mpanyin se yesukura yijahin santin se ne wo faase ni mpon ena wo fra ne ntono wotintim atwa na nanom onsia di enunti ne wo se amamre ne amani mu no edi fufuo ni sikagu honom na afi ofura tuntum na wo de ye amamre ne amani ese efata edija nana Rita eye ne wo faase ni mpon kra ekwan kra enti se ne temu se opemso wabotuntum na wo bisa se na se wo di mfinhia duonu nan ewo abanwa eso ne ba ne se ya na ntenten ni nti a webu ene ma kire ede ama wo no ya ne nkrofo bebre ye mfumso se obedi abanwa Asantehene nko ane di abanwa sabia kroto president kura konya na enye abanwa
ɛno no nti ya mo maye no so yenhye no so pa we eye akonya ebi ni baabia na ebi nsi baabia da opem so no won wayi ni ti a oba no ti amamere na ɛna oguso a wo yo sɛ ne be ya na wo fa ase obekɔ na wakɔhwɛ n'ani achi na amamere ne amane esefata no wayo na afei no ofi hɔ no na de to aso no de asoso am Nyansapo isane ba dwembe mu de ema mu enne Awusiana eno no same se wo hwa opem so wonya apue e de afiri wono ankasa ne fidua mu e wo menhia ya ne da so a yegina yie eye menhia ne nso menhia ne tisekuru sanse uwura mu a ye wo aye dunje adwuma ku adwuma wo mu ye wo aposifu adwuma wo mu ye wo asrafo adwuma wo mu ye wo aya sabia ehim bibia bia obekokuro bi mu wo mu no uwura menhia ha ti menhia ankasa etise ekuru ye wo na bro no bebre nso e wo menhia yi mu a eno nso enya asempeto na we bro no a wo de nani kire so yie eyo no ankasa amammerem ene amanne mu o maame preko pe o maame efie ene wo de nani ekisa se eho ena no wo fa ase yadeda no fefefe na yede ne to empapapa bi so a woko na wafa so na afeyi no wakɔhwɛ n'ani echi no aya amamre ene amane esefata na ka o maame dia na meka Asantehene na okradu na oyi adom na otoso nsa eche na kwadu yi adom na nfie pe ena ne bɛyi ɔde n'ani echi nyina ye nim sɛ ufiri amamre ne amane mu dia na nka ye ne nua preko pe a enye asemketo ne nua panni eno no enso asante amamre mu die na sɛ ɔyɛ ne maame a ene wɔde n'ani echi mu ne maame fie na kɔyɛ amamre Abusia na chese eno no amamre na ena eguso a ye no ho no haba no nyenya haba wum ene nyema bebra Nyansapo ye ni tumi se betimi dia twida ye aka ache no fa ne sa nyenya bai ene nyema bebri aboteti timpa ne se epam funsun fi edi free Otumfuo akwemu abra wo ko be bia wo ko bia eno no afei eno aba bedu ni maame efi ope bebia wo gina no otunu na aba ko mienu pe na owura na hima ne koto ebia wotena na odi asema enya aseketo nti amamre no ne amane na bi ena oguso a wo ye no ho no sɛne ebe ya eneye lokɔ akɔhwɛ no fase eni ekikura na wato aso na fi yakɔni aha Nyansapo kasa mfini so bomɔden a na sɛ won subscribe ya subscribe ma me share na like
na wadwenche no so wode ato asie saa edi amame ewo asanteman ye wade asantema wa amamre asantema wa amane asanteman wotete na yentwen ematete entete enkaso setete kaso da bia no ye behwe na afi ya chichi mu na ye de hunsem ne ne pomasibre so edi tudwa edi amamo afei ede na yese wo wie nisa amamre ne amane no wada nani a wo konti se Europe nso a wa hyeche eyotuntum ena aya abaya ne tawa abehu pa ebinum etwere ho ena afei meko ankasa meko kokko enso ewo ho nyina ne tintin ti awade echiem ne atwa ne de amamo a ese eche ya wudie baafo kentenkrenchi ne ehunu ho no mo na Otumfuo achiame no emu baako be ma tenten gramo ayehu se odi animu a wonum nyina eba enya asempeto abrafo ena wo de che atata wonum apampemu a wonum so ba wesu ebonsu ene de dom ura Manhyia dia na ese ba fontom from dia eno no Abusia aye ni kan areho mu de na su kure jahim frontom from hima a oho Manhyia enemu se obatomrum abasadan ho na opumso ate asi dwom na osa no frontom from kakra bi ebetinya aka dia fa ho ne se eye adehye entwene kane no ene na bibia be bibie na nka kane no se frontom from atisim se na ebo na ye ba bi Otumfuo wa ono nko ani nipa otumi esabie se Otumfuo ni hode a na ohene bi wo bia na odehye bia no a onim nasa no etini edesa na nen no obi atini sabie nti frontom from de amamere mu no eye adehye entwene adehye fo ena esa eni di so rema frontom from hima nko a ena sesenye Otumfuo man ni bia otumi no a frontom from ebose ni Otumfuo esa otintisi dwomu na woni ni etini edi asa
abusuafo Samri se wo hwa na se wopem so enya ababa betena se wo mo mato sante akofo invisible ni beka se the warriors of the Asante enti uba Asante kingdom no mu akofo wo mo no mukrukurutu a won mo ba to sante na wo ma beche opem so kama no wo mo maka no ye abusuafo no na wo mo bai na wo ma beche amabere sa na tie em so opem so ka abusua no honde na enso no du ba bia ya na amabere mu ye mo no ne de ne ye soronko o ya Asantehene ntine so wo ba no mo de ni die Asantehene ye de ebre no na afi wo mbechia na mana kwa aba gidi se amane wo ho no so o mede bebo no wo amamre kwa so na afi no ato so nti hwa Asante na ato na eba na eze sa pepepe emu ma mema mo nyina ya adehye abusua no eno mato Sante na wono mo echi abusuafo na sa pepepe abusua na adehye abusua na oyoko adehye abusua na ena ato Sante na wo no echia na yedi card ya tomanim se ye maame a wodafom yi Rita Onsu afie dodo na friends na Rita onye mfinchi adusia enson ansa na wodane ato afra ne ntima wotentimi na ofri oyoko abusua mu ya adehye abusua wo na Asanteman esi wo na asisi wo no mosreso na sikedwa esi wo no efie wo no mu otumi kire se wei na edi ade na se abusua no no fie Otumfuo nua ba eba prekope eno ne ma ne ye ne wo fa ase prekope a ekinye bia eni ho no enne nam sai no so ye nyina yinim sa Asanteman ma opem so se bia kronto se ebi anya ne brempon bi ne chiame bi omanhene bi a akwanya bebemu a onkwaye basabasa saa wo ho no ti ayi a obepie mu ono ankasa de ne nan besi ase no aje se aboa bi akire aboa bi enibre aba enti ne ama opem so na ankasa ye hu no wo ene wo no ani fie ha no ma wasi nkonya no ye ne wo fa ase na Rita na yi na ya pen kura bia kura abusuafo samohwa yewra otuo srebo a wotoso minu Council of State jumtani otubofo ema wobai se womra no obesi na nempanyi se wotwe ankonwa ne huma ekọ nti onu antimi ama yemu otubofo se omesi na nem na omechia womo ena wono egusu a wono echia na wono akọ abusuafo wo hwe edoma ato Sante na ese dwabe manhina beche wei asafo hene yena na asafo bwachire no abusua wo no firi dudu mu mekire asona busua sorry acha mehene ne poma na ese abwakwa dubi asonafo no ose asoni an honya fempo na di se obi etiko eno no yena na no asonafo na ato Sante wo ba no yena na asafo hene no ono so oyesahene a wodi sabum eni ya wono aba bechi anu ko feku a ewa Asantehene mu hanom na wono ewo akwam feku a enye asanketo wono aba bechi a opumso abra otie dwemu na ato edibiri abusia se wo hwa na ese manso kwanta oba ahema manhima awo na ekuye sika nyako a abronoma a wotoso nyensa wono enso ena woduru hwawi a woko na wakwakoche se wo baaya oba bigine madi ma wona ne manhene enra na enya asem to abechia kama ada nani a so ye hu se ye nana Bantemahene ono so ene ne dom ato Sante na wono eba na ye nyina ye nim ye nana Bantemahene ni dibre
ewo asante mantem hanma na Kumasi a woyɛ Asantehene sahene a akyinye bia eni hu a kyese wokosa na woyɛ sahene odi sɛ nimu enu nti sɛ bere so sɛ wokokyea opemso a sɛ de amamre ne amane tie no enem behu ne pepepe sɛ muhu bi da sɛ ne eyo no wei eye kwa ahomahene ansa na opemso beba kora na sɛ bantamahene beba kwa ahomahene ene wabudu mu ase acha sisi a oba kokko bi di na kyira ha won na ekoyi bema tenten gram wa ba sɛ dan ho nya abasa ketwa tina miguso a na meka bantamahene na bakwasɛm kakra oyɛ sign ni etuo de di nanim no oba ye tutuo edidi nanim ni ade a Anantahene ye na Anantahene no tutuo no onu ne obi a ukomensia a wo mom tutuo no opanyina odi anim no yewra amache bare na ono nso edi wo na wo kwa akochia na afei ene yehu se sahene na nkasa Kumasi Asante mantem opemso sahene wono ene bantamahene afọ usu amankwatia a wono etoso ensia na ansa na obedu opemso no de mo hwede ebekoso to wo se yeyi ni che yeji ni tuo yeji na pretua yeji ni sekan ene boha esensen ne ho yeyi ni komu ade sa no akoha ne ntoma no de abafom kra ansa na otumi akọ wakọ akochia ono ankasa niwra ewo ehono asechire yetiawa panyina me yate ase echire mu se senti ayeye niema we nyina ne se oyɛ sahene na obi oyɛ sahene na wodi domani no okonde ma Asantehene no sabio obi nim de betimi akwakosi dabie enu nti ansa na obedru ye wuranim bia no wo se ye gina kodie nyina edi firi ne ho na afi wo kwa ne ntoma eni hu se bibie ne ho ansa na wakọ animu wakọ akochia opemso eno ne amamre ene amane a eda ho no mo fititititide ebi besi saa mri yaya enu nti no bantamahene wo ba ne men a yebo ne edi di n'achie eye momma wosochew momma wosochew tete wono ne che no wo de kata nanim a wo ba kora wo hu se bantamahene anase Otumfuo the warrior na ebeyi eno ene ne men esu a edi bodidi n'achi Meta wo si aje. O ti buo mi kan me boa. Ifo ko pepene to tu. O na mo ti se ka pra so ndo. Ta ti ke ke. Aba we ma fro ko bio. E ta ko se ka ko pura ko gero. Kan fra. Kuku ki e da mlamu. Wa ta ko se. Wa si adue. Wa si abine. Wa si akue. Wa si ye. Wa si ame. Wa si afie. Ba mo tu ba ba bla mi o. But na de nyo but you say to answer my ban anu na bia babiem but wa Overflow ya Overflow man si mo say to agree what say to the nsa ana so wa de nan ana se kan ana ba ana tuo ana bo we say ana mo ja panwi ni ba say ana su trust ma mo ja wi what say to ya za ku mo ja tra akwanyo ya me ya what say to na ma piku si ni pa mu Muo. Ouais. Eno. Akofie. Adue. Bamba no. Otade no. Eye asem a eba na no de tebe. Tabo fra we ya proper. Amanya mpa fra da da wo so mam na osi. Aya mpri to don go to. To don go to e ba don to a. Ko ti fa no kwa. Wana ni ankwantu mpani mo brazo kepi de je wana ni ankwantu mpani mo brazo come from abusia na chese eno no bantamahene wa wie akotia awie owie saa wo sa gina nim hwa ama achiame a won mu eboa yeyi ne ho ne nyina na saa de na pretua ne che ene ne boha esen anza na watini atoate e madu mfi se wono ayo Okofo wo ba na Okofo nso ka ne ho a wo de nim tututu saa nso no opemso enso yo Okofo enu nti opemso nso wo Okofo a wo nso wo ne nchen a we ana wo nso tutu no ne Anantahene no enti mbeka ya emre bi enche ye kora no opemso tena se saa wo Manhyia ebra bantamahene beche a ne wie na Okofo ne tutu no wo opemso nso de no nso to a chese ekoye ni kasema afei no mo pam no ewi aye pam so kọ fridwan mu na kọ han se dia mamre ni amane enti mo se na Anantahene didi na chipe ehwe so obekọ
Yana na asokore mamponso na woduru awie no oba asantema no ma ahemfo a edom na abo ne di ba kopa no bo ne di wa bo asokore mampon ni di jayo se di osi aye ne nsa ase wa gazette nyina ewo eye computer so a se bi ko to ne onsa asesem nya ya to amenipa mienu ya to amenipa miensa eno ne de aye na asokore mampon ni eno so de je ne ho saka anwe enne uduru asokore mampon no kwasem ni wotan kwadua no yini mika amakuru no aye kra behwe a wode opsum Asantehene wona echi Asantehene sesia na aye energy esem to do up in so nana Nyansapo wisi owo na siaso bitia mitiri konso bitiri mama so bitira katachia so obrefren ma ko na mo kanini mo paso to go brother man sama ko na man sama ko bodi o to do up in so o ka fra wadane ho a chese okwa enye asemketo a ewo ho fena chiame ke bafo ke tingrichi no be ma tentengra mo fe no mo so ato santena wono mo echia wono mo ewura ewo we eye jaache amwaten e ma remvi se jaache kuro no so wa abakwasem sanse yewura opoku ware a wono be ya Asantehene ho e na no papa free jaache amwaten so ya Asantehene chiame empanyimfo no bia wono so nya asempto wono be chia ye na wono so ekono Nensenum the ma ajamfi ana na mwako irenum omso adom ebromase ana da hwi de se enura omoye bia omoye ene se be yegana se kwan a omutime hwe kwa adom omofra wa the man ji se montuma hodo the monsa de se mo se ma sekete omaye ni na ya montuma mo dia no kwan bonure kente omodebo omoshina pentu wadoma dobrija omasokwan no na ma nyinara adom eburu de modwa pa etwedua a odom ja osebe odom eburu de omasokwan se amane kwan so sebe fie omwuro mu de sebe kese omutime hwe kwan tedwan edi akire omodija omasokwan no se de omba ya omose ne eburu tu fodomas
Abusiafo Natchez eno Manhyia ena yeda so ayewe ye maame friend say Rita Usu afiri a wodane to Otumfuo fa sepre kopɛ na yiyo ene kwan be fa so be pen kwabea ene neyi Asantehene ene oyoko busu nyina ka bu mu saame die wo hwa na je se Otumfuo wo man muso so dia ene ne se panyini dware wi a na nsu Asante aha ene di dwumadie ni nyina ye di besi ye di amamu ye di Nyansapo yaji yeso se na se mrane ani isane no madwemba kwa so YouTube no Nyansapo TV, TikTok Nyansapo online, Facebook Nyansapo online eno nko an ntente video miensa emprempren die edidi dwuma ebi account ya no wa chelo so de aman ye number edidi dwuma nso no ene the screen ene ebi nka ho bi yesa wo frɛ number na se bi ka ho ye de be ma wa ye de aman onye sa hweyie na oni obia anko atwe nkomo o ye din mu amo anyi obukata no anko se ye din esan se ye no yeso ye kora ene na me esa abo agyegyede a ye hwe ho so yie pa enwa ye nyini abedani otopi ayi Nyansapo subscribe se na like na fo adwenche so fato ase fa na medi ene ebusua pani ewusu aduo ye mamu nyina mo ene hwa oje anewa.